Alright, abusua, yɛma wakɔ aba ɛba Ghana Nsɛm TV. Yɛbɛsrɛ sɛ mobɛ subscribe to the channel na mofa mo adwenkyerɛ bra ɛwɔ comment section. Nyame. Deɛ ɔma yɛ no, wɔgu anim ase sɛ NDC bɛtumi aba power bio koraa, mena mengye ndi. NDC ɛne wɔn nyɛ asɛm. Deɛ ɔma ama sɛ wɔgu anim ase a, yɛate. Deɛ ɔma ama wɔgu anim, yɛnyɛ wɔn agye adi sɛ yɛ anwafoɔ nti yɛnyɛ nto yɛ aba nkyia no da. First level no a wɔgye adi sɛ tumi aba saa a, yɛne NDC nyɛ asɛm bi aka. Ghana yɛkora yɛnto aba bio. Deɛ ɔma yɛ no, wɔgu anim ase sɛ NDC bɛtumi aba power bio koraa, mena mengye ndi. Because yɛn ha yɛnyɛ galamsey asɛm no yɛmfa yɛn ho. Sɛ moabɛhye obi machine a, ɛma sɛ nyɛ ɔmfiri kurom ha. Nipa no wɔnyɛ adwuma wɔ ha. Adɛn nti na mobɛhye yɛn mmarima? Yɛbɛkye yɛn mmarima. Ebi akɔtotɔ amena mu apirapira sese bi kura da hospital. Adɛn nti na moyɛɛ saa? Adɛn? Adɛn NDC foɔ yɛn ani awu. 1992 ni ato aba ma ɛyi NDC abɛdu nnɛ. Yɛnto yɛnto aba nkyia ne da. Yɛagye mu di yɛn mma yɛn mo nyɛ galamsey ni bi o. Yɛ school for 14 years, 18 years, 16 years. Moatwe wɔn akɔ mu nkɔkorafoɔ 50, 60 foɔ. Yɛhyɛ dɛm. Asɛm no koraa mfa yɛn ho, yɛne mo ho hwee. Na moatumi ama sɛ sɛ yɛn ani abere sei. Baako koraa yale serious, ɛyɛ nyɛ aduro koraa mfa ma no. Mɛma wo kum wɔn. Wɔn yɛakye wɔn nyinaa. Yɛakye wɔn nyinaa. Yɛne mɛma, yɛne mɛma, yɛne wɔn yɛne yɛne awu, yɛne wɔn hene bi a wɔboa yɛn. Sogya ni na ɛkyɛ akɔde ne kɔɔyɛ. Akwa de ho akɔtɔ amena mu, akwa yare dadam, akwa yare dadam, yɛ dadam, yɛteɛ mɛ yɛtu ana, yɛndwane, adɛn, nokorɛ ne ɔman yi mu, ayɛ tiefoɔ ne mpanimfoɔ, monsa ne nkyira, na asɛ sisɛ no yɛ adɔɔso, menhyɛ hwee, menhyɛ hwee, sɛ wɔbɔ pono no, me nso mepia pono no, menim sɛ kurɔfoɔ na ɛba mepia pono no, wobie a, ne biribi agu so, adɛn. Ah, polisi ɛbɛkyerɛ sɛ hyɛ pɛ biribi hyɛ adɛn wɔkɔ kɔkɔ na ehu sɛ wɔwɔ ba wɔgyina hɔ sɛ wɔahyɛ ataadeɛ adɛn yɛayɛ dɛn ɛdi ho abilɛ paa ɛdi ho ba aseɛ kunu mu baa yɛso yɛkɔ yɛn ho adwen next 4 years 2028 Anwona kurom no vote. Ɛdi ho abilɛ paa, ɛdi ho aba yɛn ne yɛn mma nyinaa so ama sisi yɛn mma ho cars koraa sɛ kaa ba na ɔmo dwane yɛn mma abɔ ɔmo yareɛ. Sisi yɛn nnura yɛkɔ hɔnom sɛ mi sɛ ɔyare, mi de aduane kɔma no, ɔka kyerɛ mi sɛ ɔyare mɛ mi bisa ne sɛ ne na ɛne ya no, ɔmo ama na nkasa koraa na ɔmo de ne kɔ wura mu. Sisi yɛ mi ti anum sɛ mi tumi didi, mi tumi nya wee sɛ ne ho te sɛn, sɛ ne ho te sɛn mi nim wabla ɔnyɛ bɔne biara. Sisi yɛ da yɛ dɛm yɛ nyɛ bɔne. Polisi ni wura hɔnom a sɛ wohyɛ ataadeɛ o, sɛ wohyɛ ataadeɛ o, na ɔde wo kɔ. Ɛdeɛ bɔne ne ayɛ yɛte ɔman yi mu, yɛnim sɛ 4 years bia yɛde ɛkɔ kɔmɔti ɛto abɔ ti ma mo. Eti ɔman yi mu mpanimfoɔ mu hu nea ɛto yɛ. First love yɛ maame, yɛnim sɛ wo deɛ ɔyɛ ɔbaa, wonim nea ɛto yɛ na yɛ wote ase. Eti deɛ ɛkɔ so yi, ɛni bi anyi n'anim nkɔnkɔ hɔ nka sɛ titi ade no nea ɛkɔ ni anaasɛ sɛyi. Eti panin bi anka. Eti deɛ ɛkɔ no, ɔmo ama yɛn sɛ titi ɛne mpanimfoɔ no nyinaa yɛyɛ pɛ. Eti next 4 years ɛda yɛn anim no, no vote Anwona ha. Eti sisi deɛ ɔmo de ayɛ yɛn no ama yɛada yɛn ho so, ɔmo ama yɛn anim agu ase. Since ɛyi a yɛsan so teɛ sɛ yɛto aba no, Anwona ha NDC na ɛfa bɛtɛ asɛm to yɛ no, obi ayi n'ani. Eti sisi no yɛbɔ mpa eti yɛ kunu mu bɛba ase, yɛ kunu mu baa yɛso yɛkɔ yɛn ho adwen. Next 4 years 2028 Anwona kurom no vote. Oh, dabi dabi, sɛ sɛ me papa mo ne me nuanom nyinaa kɔ akɔ egu mu nti yɛkye me kɔ koraa na me so mekɔ akɔka ɔmo ho bi. Yɛn nyinaa kɔyɛ abusua a ɔwɔ ano no nti bi nso sɛ ɔmɛkye nyɛ ayɛ den aka ho bi. Nti sɛ na mesrɛ mpanyinfoɔ nyinaa ne sɛ kyɛ na ɔmɛkye yɛ mmeranteɛ no kɔɔɛ no kotodwe gu fam, yɛsrɛ ɔmo a because wokɔ bisa sɛ deɛ na ɔmo ayɛ a, nsɛm a ɔmo bɛyi ɔmo ano yɛ bebrebee. And ɔmo a ɛbɛkye ɔmo kɔɛ no, ebi mu nya 18 years ɛna ebi mu nso yɛ more than 60 years. Nti yɛsrɛ mpanyinfoɔ, yɛ maame First Love, yɛnim sɛ ɔno na ɛyɛ president wɔ Ɔboase ano nsi asɛm no baeɛ no, yɛde ato n'anim. Yɛgu so a yɛhwɛ sɛ nka ɔbɛboa ama yɛyi wɔn, nanso no ate sɛ amanfoɔ ayi wɔn de hyɛ nom nso yɛde hyɛ nom deɛ still na wɔn da so gu mu. Nti anɔpɛ deɛ yɛsrɛ mo a wɔma no nto yɛ maame First Love ne ne mpanyinfoɔ ne yɛ papa John Mahama sɛ yɛsrɛ no a wɔmɛhu yɛ mmɔbɔ na mmeranteɛ no yɛakye wɔn no wɔngya wɔn, because na wɔn nyinaa na ɛyɛ galamsey. Ebi mu yɛ farmers, ebi mu yɛ mines workers ne ade ade nso yɛakye wɔn nyinaa de akɔ akɔgu mu ama ebi mu adwuma kwampa ayɛ den asɛesɛe. Bi sɛ wɔn bɛ fie a, sika bɛ na wɔn ba bɛhwɛ wɔn mma ɛna wɔn a wɔn gya wɔn yerenom hɔ no bɛɛ ɛkɔ bɛɛ week nie, chop money nkɔ hwee nkɔ. Oh, dabi dabi, sɛ sɛ me papa mo ne Me nuanom nyinaa koraa mpo agu mu nti yɛkye me kɔ koraa no a, me nso mekɔ akɔka wɔn ho bi. Yɛn nyinaa kɔyɛ abusua wɔ hɔ ano no, nti bi nso sɛ wɔbɛkye yɛn ayɛ dɛn aka ho bi. Nti sɛ na mesɛ sɛ yɛngyaa wɔn na wɔn mmra. Yɛn maame first love, kotodwe gu fam. Yɛsrɛ wo a, yɛsrɛ wo a, wei deɛ fa no tum. Na Nyame adom a, ɛkyena yɛ Monday no, ma yɛ adehyeɛ no mmerɛ fie ɛma yɛ. Because ɛha yɛ Anwona. Obiara nim sɛ Anwona yɛ NDC kuro. Na NDC kuro na sɛ NDC aba power a, na sei na wɔde yɛ yɛ deɛ a, wɔn nkae da bi o. 8 years, sorry, 4 years no. Adehyeɛ bi ahwere wɔn mma nnipa nsia. Adɛn nti? Wɔn te hɔnom o na wɔn se daabi, ɔman Ghana da yɛn akoma so. Enti yɛrekɔyɛ wɔ sra adwuma na yɛde aboa ɔman no ama ɔman no akɔ nkan. Na nnipa bɛyɛ sɛ 4000 akɔ akɔtwa hyia wɔ Airwax Sports Stadium. Yɛantumi anyɛ nhyehyɛeɛ biara. Menim sɛ asra adwuma no ɛwɔ nkorabata bebree. Ae, ɛwɔ nkorabata bebree. Enti yɛantumi anka sɛ ɛne ɛda wei mu yɛmfa nhyia ɛ ɛ weifoɔ na yɛmfa da wei nhyɛ weifoɔ. Na mmom no, yɛsɛ wɔn nyinaa nka mmom na wɔmmɛhyia wɔ Airwax agoprama so. Yɛhwɛ nea ɛkɔɔ so. Yɛhwɛ nnipa ɛkɔ bɔɔ dɔmpem ɛwɔ Airwax hɔnom. Enti wei, ɛyɛn mpanimfoɔ no, ɛkyerɛ wɔn sɛ adwuma nni ɔman yi mu. Adwuma nni ɔman yi mu. Wei ɛkyerɛ yɛn mpanimfoɔ no sɛ adwuma nni ɔman Ghana mu. Sɛ wohwɛ nnipa mpepema nkom a ɛkɔ bɔɔ dɔmpem ɛkɔpɛ asra adwuma ayɛ a, yɛn mpanimfoɔ ka biribi kyerɛ mo. Ɛka biribi kyerɛ mo paa. Na anɔpa yi adeɛ a ɛyɛ me ya, adeɛ a ɛyɛ me ya a mede me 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 nan akɔ akɔhyɛ abusuafoɔ no shoe mu a anɔpa yi m'ani abere ne sɛ, sɛ me ba se wɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔsraani, wakɔ sukuu awie, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔsraani, akwanya no aba, wadware, magya no kwan, masan ma no sika koraa sɛ ɔmfa mfa transportation nkɔ. Na mete hɔnom a yɛde me ba fun na ɛbrɛɛ meɛ. Yɛde me ba fun na ɛbrɛɛ meɛ. Na me ba ne fun a yɛde brɛɛ me no akyi no, nea mpanimfoɔ bɛka kyerɛ me ne sɛ, ɛnyɛ hwee, memfa obi mmra na wɔmfa no asra adwuma no mu mmesi me ba no a wawu no mmesi n'anan. Me ba no a wawu no o, me memfa obi mmra na wɔmmesi n'anan, yɛrefa no. Na kyerɛ sɛ wanwu deɛ a, wanwu a, sɛ nka wanwu a, na asɛm no ne sɛ, yɛrefa nipa no, ɛno no ɛbɛpepa me yaw no anaa? Yawdie no a, m'adeɛ no a mahwere no, saa ɛberɛ no a mose memfa obi mmra no, ɛbɛyi saa yawdie no afiri hɔnom anaa? You see, it's about time a wɔse ɛma nokorɛ no ɛyɛ nokorɛ. Ɔman a baabi a nnɛ wiase aduru yi, Ghana, adeɛ bie ne hɔnom a wokɔ wokɔ akɔyɛ a wonto ho santen. Ɛnɛ wokɔfo trɔtrɔ a, yɛse join the queue. Trɔtrɔ no o, join the queue. Ɛ wokɔ akɔyɛ Ghana card a, ɛno nso yɛse join the queue. Ɛ wokɔto aba a, agye sɛ wo queue. Keka bobɔ so. Ɛdeɛn na ɛwɔ ɔman mu a wokɔ akɔyɛ a wonjoin ne queue? Ɛno na ama kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ nso adɔɔso no, firi sɛ nnipa no, ɛberɛ nni hɔ no wɔasoɛ adagyeɛ. Enti ɛnneɛ mepɛ no ntɛm. Enti ɔbenteɛ asom ɛsɛ gye wei na yɛ no ntɛm ma me na menkɔ. Ɛno na ɛde ɔman yi aduru baabi a yɛadu yi. Enti no, yɛntumi nyɛ nhyehyɛeɛ bi as ɔman mpanimfoɔ, yɛntumi nyɛ nhyehyɛeɛ bi sɛ, ɛɛ, sɛsɛ baabi a wiase aduru yi, ɛna mom yɛnyɛ ne sei. Yɛ, yɛ, yɛnyɛ no online na nka ɛmmoa ɔman no. Nti yɛntumi nyɛ biribi saa. Yɛn mpanimfoɔ, monsi mo tiri ase. Monsi mo tiri ase. Monsi mo tiri ase na aniwu. Ɛyɛ animguasesɛm de ma yɛn so ɔman. Na yɛhwɛ kwae so a yɛfa so sɛ yɛreyɛ recruitment no so a, yɛnim sɛ firi tete nyinaa no sei na ɛkɔ noɔ. Ɛno ne asɛm a na merebisa sɛ, ɛ, wiase nyinaa baabi yɛfa sogyafoɔ biara no, sei ara na yɛyɛ noɔ. Enti yɛnni kwan foforɔ biara a yɛbɛtumi afa soɔ sen saa kwan yi sɛ yɛrema nkwadaa firi ɛ, mansin a wɔwɔ mu, wo deɛ sɛ ɛyɛ regions koraa, regional capitals no na yɛse wɔnkɔ a, na wɔnom aba region hɔnom na wɔabɛbɔ apee so na wɔagyina awia mu, yɛama wɔde wɔto atwi fam wɔ aberɛ a ɛnyɛ sɛ bi a wɔma start training ɛso no wɔnam mu ara. Yɛnni kwan foforɔ bi a yɛbɛtumi afa soɔ with the recruitment sen deɛ ɛrekɔ soɔ yi. Ebi wɔ kwan bebree wɔ hɔ a ebetumi afa so improve because me no, obiara ni obetumi akyerɛ me sɛ in military recruitment strategy no, sɛ potential recruit no bɛtena hɔ ɛbɛtwɛ ne to ase a. Ɛna kyerɛ sɛ woyɛ body selection. Mehu no baabi ada, nti ne mpanin nsɛm so da. We have to reform. Ɛsɛ yɛ nsakyerɛ bebree ɛwɔ deɛ ankɔ yi a ɛde saa ɔyɛ ne aba yi. Na nsɛm no, sɛdeɛ me ne ɔyɛ adwene no, ɛyɛ bebree o, bebree. Na mmom no, yɛtɔ yɛbɔ ase ne probe a, yɛbɛhu sintɔ no bebree ne esi ne nyinaa no. Na ɛne dɔm ase, yɛnyae ne nyinaa mpɛmpɛnso aduru no, yɛnya mu hɔ, yɛnyɛ hwehwɛmu na yɛn probe na nneɛma a ɛnyɛ nyinaa yɛnyi kwa na yɛn reform, yɛmfa nhyehyɛ pa, abɛɛfo nhyehyɛ pa ngu ɛkwan so na ɛmmoa Ghana. Na never again should mpempem mmɔfra, mmeranteɛ ne mmabaawa mpempem ɛkɔ akɔbɔ asi ani because wɔn ba abɛsom wɔn man ayɛ asodaafoɔ. Ɛbrɛ so sɛ yɛyɛ nsakyerɛeɛ na ne nyinaa no ɛyɛ leadership, but sɛ sɛdeɛ failure no aba no, ɛsɛ nyinaa yɛboa obiara de n'adwenkyerɛ. Yɛne a yɛwɔ mmarahyɛbadwa fie a President Interior ne other stakeholders a wɔn nso ɛwɔ saa nimdeɛ no sɛ nyinaa yɛka bom ne yɛboa na yɛprobe wi na yɛtoto yi na yɛreform a, na yɛde streamline processes a ɛdi mu ama abɛto dwa. Na ɛno no yɛde atoa so saa. Nti no, wɔn nyaa baabi wɔn aduru bia no, mfa mpem na nnipa nkwa ehia yɛ.